Yan kwai say ede di kan ye ede to so mienu enne ede to so miensa tepaman ni nana edusei atwere wampem a wono eto so emienu wone ne ba ne wone ne dom wo munyina ene wo mabom kutu aba akokra anka tepaman mu a wo mabepie se de edi kaka ede achemu ahyenso de e wo tepaman ne ho na benchiriye wone agona nyina na emom de ma tepaman ne dem sonko ne se ne de no wo de atwere de agum Wasese wansi waso a wontumi emu man eno na tepaman na edu sa atwe wampem watro ede agu na bench ye fufuo no a wo ba bia na eso no obehu se eye bosom kase a ye ba na ye bosom na eno so ye denwira akekere ho na esene nchen pe na emu nipa a wo mo eka ba na abusua no ho no wo ma hyansode eye wo ma hosuo no bonse na ba bi ahyeda na eno nko ayi no ho na adokọ ewo ho etimida no moma so etimida wo moma ana ho etimida wo mo hene so nkwada ka hu nyina wo mo nyina nenne wo mo so age abom yu a wo mo ne oman hene aba abetena se nana yema mo akwa aba